ene se na nanom ene omanfo bia wonom wo papase omuofo aposifo pa sala tani bia wo kire wo hene ba ko ho basie ya wo kogye ro no wama no bi wa bra wa mo mpanimfo amane sanso ene omanfo bi enso so ebuafu pa wo mo pipeline ni nyina ene se brekum sena se kwan no ensamso bi wo so hwase se ka gum nyene panimfo ahwa ma edwiri agum na tape we ba abonten no enwa da COP mensa ekopie mu ewa bedweko ateto wo mo ano no animu adimu enchimu ebebro na court nso ahye se special prosecutor ni tumi bia se ma Cecilia Brandapa de sika no wode ne nsa etoso wei ene nsebo ahodo bi nam de so mo se bedwam so kase kai se DSTV channel 280 Go TV channel 119 Facebook and YouTube so Adom TV edemo live o share na wo like na wo subscribe na wo share na bibia ye kama wo share bia ya frem anoche wa pa ajwa se wa fe nsem nchebo no me de twaso amount Nana no money omanfo bia wodom wa wutu papa se wa wutu senya wa expensive no emo e wo mfimfi mantemu wa pipeline pa wo hawo gina ene se be na wotwe ntemu nie na ohene ba ko wo honomo ne ba eyiraye gomua fa oman ye hene na wa bro hwehwe mu an wo ko hu ne se alatani bi e na ache no asie efie bi mu aposifo kora no ene tibi no omodi kwasi ani ansa na wotumi age ababa no wabra baba ni pia bonten no na ye na kasa se de na adwere kora no ate afa so a won hyeda nye papa sa ebiemu ene wode abrantie kwama aposifo wo potem ho awu ne se mrantie na san yaba ya mpanimfo che se wani nso kora so be man be ompo a na wo se wode nananom edi hu nkomo che nkrofo de aba police station na me complainant be na wo ma no menim ho hwe mpo se we beli wo abrame ba ne condition no onye kra sila na bofra no oni ahoto na se wo ma obeli a me ohene na be me complain no den na wo ka kirem wan ka hwe an kirem ma we beli wo isi a we beli wo no afiansa na penifo bi du wa no atoma police for no wona ma wo hwehwe Nigeria fo yi nti IGP misrew bebre senior nananom no wa ba first na wo ye adwuma ye nyina ya akoma to ye yem no misrew sa IGP because for nansi fo pa na ko mame enwachi emabunu bia wonboafu ekyerese se mra no anya adwuma de a ene wo mankasa ebetu ho anamo apɛ atentrene ama Princess Abeka ye pese Nigeria ni bia be den ebe ba be haye nti yesra IGP ni press ni crofo ni ekufo adu na kasa na mene ne yesase no me pese on ya we se mi mani abre o papa ase o ma Nigeria fo no o mu free papa ase enye Nigeria any Ghana na de pese ba no enye no na pese ye hu nyame nko a senya nyame a na nka ye beti se oba no ne wofa Nigeria fo no ne Ghana fo no bia ye ba ko o ma bu na kuna to akene IGP yese omo a omba chimi tu ka ne mu no ne di boot ne mu no ne di de Sparta ase Yefri ewutu na yenko brekum na brekum ko sena se kwane so brekum east ewo bono mantem no emwodo omanfo metra shankafo ne akwantifo fa kwane so ani abrepa wo kiremu a be afintem ne na nsamso bi wo kwan mu efri asese mu tutu ntokura se de kagum no anamontuo ye ne wo se koso na ankoso ma o me no kasa de sa bridge no aka agum ma kwan mu ache ya akwantifo ne ashankafo ntimi mfiri fa baako enko foforo nti wode wakosam na Adom TV so etumpanimfo ani aji se wo gina mane bese ko now hanu so undam ha anadwo no kra na hanu kra dangerous kra go anadwo udura light bia ni ha tu uduru ha sumi no o die ha na so eri tu bi so ani a ono so amana no so ye den o so kuto diane de how ne de ebibri o free ha o ko bobepo o fa so abepo na ko o ba o semti ka otimi jeja na o de bobepo no so duru ha o se we slow down ena nsuo so kura to a nduro na kwan ni kwan na si ho nyina wuntimi mfa ho omanfo bia wo mo nso ete ahyan ahodo a etwemu ewo saa kwan so ene Adom News nsentwofo twetwe nkomo no ensem se na omo de tudwa ye kwan ni de nyame ne menye enye kura ye duru akura abusuro se nyame amfa boni amana se ayi okada chimma ebekwa koto ayi mu ye kan se nsuye mu se de kwan yi mu asi apai mienu no enwanwa se nsuyo topa kurom ha ewura nyina ha ya na betwembegu
have fina nsuo ka nkwa ka ma kwan ne de nyame ne sena se kwan asai pa kwan de enye maye ka se fa so ka sa ke se fa so anwa ka fa so ka ke se bi kura be fa so anopai o mo mutu nsuo yi ba bi a ho abu no enkoyie maye nti yesremo MPs wa ha assembly man for ha nti yesremo ani de kwan so mo ma de bi nse nwie ansana mo abapeye Yanko my Ghana Marshe Bidjafi tape Babo ntia na mpanimfo ahodo bi ni wo mu a kasa se na anu ada abato ekoso wa sen ne portable no posi sahene won se da ne MPP amanyoko ni ni ye ntia be ya enko mo mfa kontinu se kwan bi so no panyini wo hwan le to akonwa na mpanimfo dodo na ne ewom ya ye COP Alex George Mensa na waka ho ebie na bedwakwa mpanimfo apa se wo mo na entoto sa mpanimfo a wo ne wo tape mu na wo musa de ntia sa nkomo ne ba ye no wo mo ekwa asetena mo panyi kohie mo fitiase no panyi ne chie mu se tape no krofo bi na akeka si ani enyo ono na nso bra wo bo ne no wajitu mu sa mpa sa nipa yi a wo ka so na di nkomo no na hia emprenan. Private conversation and nobody alerted me that they are recording it. So I still see it as private conversation, and most of the things I'm not ready to talk about it, most especially when this is being videoed and being put on there. Thank you, Mr. Chairman. Samuel Atachia chairman Emma Parliamentary Ad Hoc Committee na ninsembia wakaye e fa kokomonkoma opanye pese woni wo edi no eni. I've said one thing which is very important. I will not be the person trying to get biased members of the committee to mess them up. So I don't have the lenses of bias. But if they believe that the committee is not properly constituted, then it's above me, because I'm not the one who constitutes the committee, the speaker. Every one of my concern for Emwana special prosecutor Eddie Kwadan Accra High Court and say was rather money to me. Nan can so for no shop when the dealings was weapon on some so Mammy Cecilia Abrada Passy Kapudwo Yoko Hon in fee no one fan and sa and to Sunan Shimu and Coso. The nay court no the abetu just said, Now they so bet to me ama special prosecutor no said to me in the sunset when to me and Chile more mana and talk court no assume. Sanye bia ma misika waka ho asem no keta ahye ne dream die kwan so no fire wonya ya fe kra no be see the special prosecutor ni ntumi enchirechire mento asomu se sika no ye kro no sika nti wo ma no sa atumi ni so mfa ne nsa ento ma me sika so enyiye de toso adwasa ba ko wa fimpino ne edonomi nsane mu abra court ekwa setena justice Edwachum etena ponachi no ode to just say office of the special prosecutor emre bia nanka wose wo mu ediso ye no a special prosecutor act 959 no wo mu ebu samra ne so wa abra application nanka wose wo mu file no wo ma abra no etwemu enumpo ennanchen no court no susu say echapade a OSP no ekohu ye ewo sisira da pa efie no enya de se wo mpo ebetumi a kire se echapade no ye ne dia anase enya ne dia isanse o mantumi ankyerɛkyerɛ nsɛm ankyerɛ koto no ama koto no enya mugidie eno nti no OSP ne ho kwan sɛ act 959 no obetumi de adwuma ebenam so ama Cecilia da pa japade omode wo monsa ebeto so nsɛm we nyina ho no koto no ama OSP no enanso ye hya se free ne August posome de toso aduasa baako wa fimpinu ne do no miɛsɛn mu sɛ wɔmmɔden ane nneɛma a okofa ye de free kanesoafo a na ohwensuwansuwa ne ahonedi nsɛm so Cecilia da pa fie no osafa ne nyina enkoma no isanse omo ne se OSP no etietie Ghana de hye bia no ene ma omo tu sana mo no na nya de som ye hwemo bia e de fa sansemi eho in free a special prosecutor ene ma Cecilia Branda Pansemu na yenko pechi na pechi na asante mantemu pechi number 2 na mi kogina na nanom ye wo ho no mo no de ade hwede to mpanimfo a wo mo hwefo magudi to honsam so ne wo mo ebo ban wo mai mu nyina nim se wo strada obanfo bia be hyempotem ho ni to mi krata nso wo mu tu fo magudi enti galam se ya ban si wo tu ase no wo mu ye ne dendendi wo pechi number 2 na mpanimfo tu ho na mo na ne wo bu kopie galam se site ho mantie ne hu wo mo ano mo je sa ewi ase mu mienu na mpanimfo tumi eso wo pechi anu so galam se yentimi first kabita so a ene yentimi nyehwe mra no nkuta yen untimi nkoya arrest nkonkwachi obi na se yi police aso 3 excavator koto no hono ye be miensa na me kan se enya adwuma a wo mo ye ache na nsen ya na wo mo wi o mo akwakwahye wo akodi se adwuma no sesi a metima ka se asase ka be nsia de wo mo ase no kra pechi number 2 hene
Sammy or Wabruchi, but assassins, young boy, Wampo, and one put a tea, and a boy, if that means a Nempesuano or Monita Yipa. Our internet no be a better form of Hubiano, what a boy man, but they can say some for one movia, and the dear Sineno. We are seeing our behu. The Yadians say, and then one year this Edumano. Says here, Yakomunis and the Abrebiano, Yababa Hompe, because I want to hard out. And ye is a Sobeko, Usha, Hon, and Anamo, and ye Nasia, and ye is a second Ubetimiako, Ubema Pakeka, Ube Nantibe. 7 kilometers ansana watime duru ba bia o mo ye adwuma no Nana Kwaku amu akokofo toso emienu eye nifahene ade mapati number 2 nka semu ade ato edwase yeda trade police division ano ase omonko so emwayen efisa na montio we no ne kon no eden eduru ba bia nana no yede ehugim police for de ehugim media for so mo de ehugim a na aboa matimi abo ho dawro amana ko viral se de be ya esa yetuo no enkoye baakofo adwuma pachi eye oman bia efuo ene ye no kese e wo ho ne nei no na gadam sefo aba be hyehyemu a no kwasem no mo se yensa ma akuafo no ene yensu wa ho nyina no wo mo ese nyina nti se o mo koso di dwumadie dia ese pachi ye daache no hrenhren betimi akuta yen ekom ena ebetimi ede ato oman no Nana awu Posifo ache abrantie kwabena brenya wo mfinhia aduasa na Kaswa District Police Command no asem ena mekan na nyina ne se fia wono mutibo no saa brenya no one ne bra ena ne bra no eyire ne mbadete na fikro no amu no brenya kire mu a ne bra yire mai ene fie na bonten no kotokoto gigeja wo mo nan a waka ho asem wanso asade maami wabu na sum enua ene se ofoforo ekọ fie ho se ne menti be ho asem ma ne ho mre so wakona wakwa akosiesie na hunu se ya busua kromu asem se kobasa wo bra yire mbampo gija wo monan a e wo so hunu kwa abefa so abeka no na ne de okopata ntokore ne bad ho so no na kwabena brenya de hama ahwe ne tirima munum ho no mo ano bufa so masa bre de bebia woda no pedinfo gina no so na nam so asa bre police for akofa kwabena brenya se wo mekirem de nti a won nkopese odi ne nua yi ewu na hama she na ntare ne top nti eputi me fie nti ama me yese de me tweme ho nti wana amanfo kasa wa chese blood so le bona obi obeka asem ne bibia na one ne kontokwa nti so ho so when I heard that me yam she nti ama me tweme ho na me blood ne wife ne gina fall away ono de no gina fall away from the nipa no amowo no nti ama me be me blood ne wife na me bisa ne say then is won chechim nchirem nti Mr. blood wife start so kasa was say ne wife no ni man corporate with them if you run by say obeka obisi na boy no free outside no by say oba abibisa me plan wife no asema if you run kind so asema me plan wife no catch me and me chance say microphone no mo echo ni yede blash on show so when I turn my back like this and say boy no me call on madam the no mo say wife mo say boy no wife no aso me mo say timi dani mani apena boy no adi hama kese pa odi pomiti to the point at once me say me sinsini na maye bare me shekisa me hu hwi so in 3 hours time na me no titi na me da mother in charge hospital amopam miti Yankopon Adom wa mfemu anhwere ne nkwa na yemfi wonam ne konsem foforo emu a Right to Information Commission no which one wone Ghana Police adwumakuo ne nwumakuo ahodoɔ bi wɔnom ɛwɔ court a wɔn ɛsrɛ court ne sɛ wɔnhwɛ na nwumakuo ahodoɔ bi a wɔn ɛtwere kɔm wɔn sɛ nkɔpɛ mu nsɛm na afei wɔde ayɛnhyehyɛ ahodoɔ bi de atu anamɔ no sɛ nwumakuo no ɛma wɔn saa akwanya no kyɛ saa information no ɛma wɔn fa ɛni dwumasoro ne sɛnti no wɔpɛsɛ court no ɛhyɛ saa nwumakuo nyinaa na wɔtwe sikabutiri bi na yɛ mpatadeɛ sɛ bɛyɛ a ɛbɛyɛ nsɛn na hɔ ma nwumakuo ahodoɔ bi na sɛ Right to Information Commission no ɛkɔ mo sɛ wɔpɛ nkyiremu bi a wɔde ama wɔn service kwampo sɛ yɛnu mu tena court you say yɛhyɛ wɔn no wɔn mu yɛ so yɛnu mu tena court me the boy case nso so ɛyɛ mfato ho sɛ boy yi obi bai ɛde bɛdan yɛ sɛ wɔkɔ boy asem fi a wo bisa me sanka e hwehwe mu no e twinbo ya aso e san she boy say on fancy fan e wo na uni ko no be say still a boy so on fan vision and ye dey purpose ni mo ye mo ka mo get so please o dey come on ye be come ti ye no mu ita court
eno achi na kwa medua ya wo no eye board member right to information commission no sanso so ya pedwahene e wo new job in traditional area e kyerɛkyerɛ nyamadi ahodo bi omde gu akwama omde train right to information bosome no yenta ho sebi yen so ye de ho ayatu ho agumu ama ye ko so ne boss awo amai mu na yeni ankrankre eni nibaku ahodo a enim se saa emre efa ho bebre no so be di ho kita ho ebi hia wo nibaku ahodo wo British Council September ne da to so dunsia no ye benanti na ko di akosi aka ahodo ko ya kansi kapani kan ya kansi anasa quiz Titinani Emma Ghana Communication Technology University Ladies Association Susan I what they are the shadia to me in any say anakasebu wata kase Emma Kasano ye watamfo braso sesa kasano ye manesesa was so baby man ni ya den woko etani nua bechi se be ya empuntuo na afen kabomu ebetumi agina brand wo mantem. To lead a balanced life, you don't have to let one go down and one up. And then whilst living that balanced life, you should know that whilst you are going up, there are people that you meet on the academic ladder or in life. So you have to remember them. You can't shine so much as a star, like a shooting star, she said, because a shooting star never lasts. So if you are going very high, remember that your home is there, your children are there. Don't only go climb for academic excellence. Remember that society too is looking after you. Vice Chancellor Emma Ghana Communication Technology University Professor Yimano Ohene Afuakwa ensone Adom News in Central for Etwetwe Nkomono wodi to just say ombe de ombe bia se ne ombe boa Emma ama wona ko nenim e wo suku mu ene oman mu nina akwantu ayetu no ye ne obia ebekọ na ladies and as women omo kan ho no so edi ho akonten pa enunti ye be shawon nkran se onkoso na nka ho mom de ye kọ no mema no ai wo school ha no nko antimi nye emma school pon na enye ye ehia emma no so se obekan ho na ye nyina ya bom na dwumadi a ye di se betimi aboa na ya build Ghana Silicon Valley no emma no so beboa yenkwapo ye mantem no emo na Eastern Regional Security Council no wose omo wo adoadwiri ne mpotem nyina no adwebro sanso de nema hodo gu akwemo na eye na no adamenti bi ho asema na homene so benam so kwama nipa bienu efri mo no adwebro aba mpotem ho titire ne Emma Regional Security Council no kwa na ye mantem ne poye mantem no swafo opanyi Seth Kwame Echampon wo chese no bambofo no wo gugso a wo mpotem ho no ma wo hwe sasumdwe ni adwebro ebekoso womre woman mu a se wo peso kura eye akode se tuo ye hihye ho a odi bebufa nipam anase odi be kire no ye womra e wo se odi so ubibiara wo peso utusa adamo ni biara no se wonim se omfa amra kwan so na ye husane man wo ho a uti amra ye betro nemom de hia ye ne se eye mansin eye nsawoma do agiri mansin mo de efiri sa abre ko no bia de be hu se wo kura tu se wo nwoma wo se wo nwoma wo se bibia nkyere se ukura ye becho tu bia ukura tu bia hwe ho ye ye mpese obi be fa mamra nde hye ne se no ayo ye se ono no ya agimai nya sa ne pe no mantam no wem tu bibia wo mantam bibia no ye bo kokose bia sie no eye awudisem etia omayi mra enti ye hwe no awudisem anamon so ye nkohwe kwasie nim ye nkohwe kwasie nim obenten anase hwan enye kope ne nim ahwe ye hia ne se ye be masumbi abaman ne Badwam so kase no medesi wuhia me ayafreme anoche wa ba adwase wa ye dan ye ho abada obokora tampensempensemu ebeto so